Before wada wo mani wuo no obi nsa wo mu apam mi no amehwe. Obi nsa wo mu apam. Ne tam na aso apam mi. Ti mo obi amfa nkoye hwehwe nim so na akulumba. Misi michiri we mitan we. Oni amfa nkosi wia. Yenyina ye di owo ka o. Metu sala nyini ya. Nyini ya na se wanchine obodia. Enyansafo mfantu ehufo. Na be kakra na de mensa gumeboa. Chasi Abusia ya mamu nyina mu akwaba mamu nyina mu atena se ba Nyansapo kasamfo nyine so ene ya yadwene se ye ba black power ne na bedi nkomo nokure ya ba beduru nanso ye nya putupuru ama ne bobi bronisi breaking news black asamaba masemu aba no eso sini kure yi sa ne mane ma se ntina boso na mma nko school ya na ye me ya no because asamaba na ahwe phone so firu phone mu ne ba se phone no so no nokure ne se enkra ne ba ye no na yanyini nya ba ne se na gidie na confirmation ne dikan aba nanso ye wo wu nchen de menso mo kwan a ye ne ba ye befa so age asem na de abusua ye ba putuprama ne bo aba ne se the one time legend dwumtoni kase a oman yi mo ne dwum ya wode aba de black eburu kuro yi eso pa do se Ghana ha de opede no nwum so pa de se ye da Lumba ai wo firim se wo de he me no to na uta ye sa ne ma na wo de ade ne bebo me arehu aba sa de bebo arehu se wo wu se sa ne nipa wu eda no sa na ama so nka ade bo me ne ya ade baka se obi ewu se ewu ya de papa no kra na mekan ode ne ho Charles kefosu oto na nanu twen gina wo ai wo de twen me pensim hunu bia wo de kwa bisa opa kwa bisa ka se ma wu se je se wu bisa na so ampa wo be mam dai se me busa na se ampa se ne de me bosom na aka se wu na wonya nkan de me nyintum nti se wu bisa bosom no ka se ampa asma meke ye no kra ampa se ampa se wu a wo be mam dai ampa na ku na min ku no me nam ku ni se minim wo hwe battle America we pass match am wonim wo hwe na beka busianti ye wo abusumfie ndie ye beba asem kase asi na wonim abrante bi e friend Daddy Lumba empanyefo so wada ne bonkum so no kure wo mapam mi What's over mam de? Me ma hwe ba mre na se ya tiefo nyina mo de mo nka bi ma me. Katachi wada woroma na o yale apam mi no. No yale apam mi no. Ofo wada woroma ni wuo no obi nsa wo mu apam mi no ma hwe. Obi nsa wo mu apam mo. Ne tam na aso apam mi. Ti mo obi amfa nkoye hwehwe nim so na akulumba. We de nyo obi anaku. Obi anaku no. Wo film. Before wada woroma hwe na me mu se wasem ba ko. Wada woroma media ka me nsusu yemu no me pese ye de no koto aban kukum omo kan professor aban kukum sese da bia state barrier ye man state omo de be man apam mi omo mfa man apam mi ba me pese omo de man no ko ka kira aban so mfa man no obekwa koka se omo de kan mo bibi da ani Lumba so hia bi why to dem den kawe ma ban so dia soma bo so fama ye papa wa ye adwuma by black mirror ho anya hwe sa no bia mirror ho what's you from century and ama wo churchere wo we bi bebo ama wa hia why you from century and ama wo churchere wo de bi bebo ama wa botu to da sani e wonim sa wo bekene boa wagye asase akentenso be ma to nimpo atwei ye mfotia no wo bidio okwana kwa ya ho adwuma asori abayi wakaka bensem baby am de ne say misi michiri we mitan we oni amfa nkosi wia yenyina ye de owo ka o metu sala nyini ya na se wanchine obodia enyansafo mfantu ehufo na be kakra ne de mensa gumeboa chasi mewie ye no anekro no wono aka na sema no miso ni mfaso bia ya no me enso nkosumu a dotiem okrafo so e me komeja wo o odabre moni adakatia like me raho
susuma renho saa na Nyankopɔn na nanom ye omade na ye papa no metimi aka se wabre edinseye ene nsem ankrofo aka to no so ene yale a oyale ye na me kura no ye beda na nanom Nyankopɔn ase ne se wa mrekete so bibiri na nanom afre no o se tete ne nsem bi kura se ya toatoa ne nso no so nsem bibiri ni nyina wiase so mama bia ho ahi be fa akwanya so nyama abusua ya akọ se o ma hwera de be hwera de na yesere na nanom se o ma ne ba bi ni na de benifo se ketrema mpro wa wi de na yire ne maso a waje obachire no so e be chiche o mo we se saa ne wiase etie ye nyina e be kọ ne saa ni mum ye busa be ma panin o se tam no na ayede aso ni obi ne kun no anyem pese obi be ka se na me ne wa asem na mayisi dabi obi an kun no be sere sen afi no obi be ka se no ne me wa asem no ne me yesi tete ne nipa wu a ne ka na asem achipa ene de nipa wu a afi kura no be ka se we odi migere oye mi sei sebe ye papa no abaye adwuma meti Lumba'S din na miswa so ye nyina no Black me wo press release wa ha on say no wo radio station no wo DL 106.9 womo ediaba ediafa radio no so diaba beto abonten en 1910 fidi ahodo aka bia mprempren de etsan say wiase na ye kakra bi da fon so ntino obi ate ya hwefo omo hwe ye de yetumra ne ya kiresi for immediate release July 26, 2025, the passing of Ghana's musical icon, Charles Kojo Fosu, known as Daddy Lumba'S. With profound sorrow and deep grief, the Fosu family announces the passing of Ghana's beloved musical icon, Charles Kojo Fosu, popularly known as Daddy Lumba'S, who passed away earlier today, Saturday, July 26, 2025. After a short illness. Daddy Lumba'S was more than a musician. He was a cultural icon whose music touched countless lives. His soulful voice provided the soundtrack to our love stories, and his poignant lyrics captured the poetry of our struggles, dreams, and resilience. During this time of immense loss, we respectfully request privacy for the family and loved ones as they navigate this profound grief. Details of funeral arrangements will be shared in the coming days. Signed, Fatih Ali Yala, Counsel for the Fosu family, Baba Jamal and Associates. Okay, and some more nyina na say enche na Charles Kojo Fosu Daddy Lumba'S kane no na de dwom ene mpo ne nwom pani se tetrema mpro te ne dwom da ho yade kakra bi ne ball no na nam so ama wato na nanom ansie do na wo mu kire mu se wo manyi mu de Charles Kojo Fosu ne nwom aka akoma na na onya dwumtoni keke na wakoye nkai dum ya obia te Daddy Lumba'S de ebra wo bo ne din apɛ ne dwom baako ebeba atirim eti ne dwom koye adwom bi a aka akoma etufo ema wo bi mpremprem ama ne obekom kura no ote ne dwom a na ohunu sampa adwom mi na ekasa kire me minim ayi ase ana minim ba bi awerɛho wa Charles Kojo Fosu ya mo ne nwom ana minim ba bi ede anigye yenhwemmom yenom nsa yemmoro a Charles Kojo Fosu ne dɔnwom ya mo bie eno na abusua ne srese mpremprem de omo besra obia se wo momma abusua no kokoam awerɛho na wo mo hye wo mo kokoam eni abobo kakra enti se yate ye kwa abusua ho o ye kwa no mo tese anuanum santwerefo abi ate ebekɔ wo mo hoyi abusua se wo mo srɛ mo na emu nya ahoboa ntwen se ayie no ntotoye eni abusua no hyehyɛ ya wo mo di gu akwam ama na yiyo ne na wotwe dadie ne de ka ho nyina no wo mo ede beba wei abusua no nsa ene hyase Kojo Fosu ne abusua mahumi nei omianya ni ebenye bia o
metimi aba mo nkyene de mumi afam no sanyensio black me tukọ akira hwe an mesu areho se nipa se bi o chechire yewre baby am dey so se mate nka nei mo fam nyum ni mo ho arusie sa na makra mo ebia na ma hu mi biem da de ama mani akoto nanim ye bre bia me ko dwumade bi na me ne hyiaye na ekoba akwanya se me ne nkomo wa afidie so me wie ye na asam o katwa ato ada wogina simpie so ana ba bia oka cha munu chaskadwofo so ne me da mo se bebre ehonko a na elbo wo mitirimu a bi kura de ye fe no ya me da mo se bebre chaskadwofo so ne no kre obo ade ne nananom fa ne kransi na saa na nyame ye na de saa na nyame na woni made a sante ye de beka ne pa otumfue na na wose tutu ehonko a awon fafo a woda dodo mu kasa na ye retie anko ye wi anko ye akohwibra ne ko ye ade a kola betimatie de asua de saa nwumi woni Pa Thomas and a boy on the Pa Thomas and a boy ya saa nwum yi ba bia santeni bia betibia usunsum kenyan nya santen ko bi odo asante bia usunsum kenyan bi odo santen sa wodo asante a automatically we asanteni ye chiri kokwa ye nenima that Lumba'S be bi no correct black nanka ye mpene saa say ye ba wo a ye bedi nkomo na asam kase sei menua me ade pa ko amani age ne se wa nyale an nakete so na wansu afre wowu na owu mma na abase no eye cause omo magidin sei no omo ta wu frɛ de na ankoye accident wu so na ankoye te se ya poison no nse papa no wa fa ne mem anim guase ni pra dukura se woton koke one sembebre na wonim se ewu awu nipa ni suma ne pa eye na Nyansapo obede kura na watenase oso obi a one ne shabra bo ase ma ese nua ne otu ani ewunhu no obi edi areho na mo ne Nyansapo de ne beye mo asen obi a ti ebesere ne se onhye ne ho den mero beti asem we no onhye ne ho den ese da Lumba'S nwum we shall also fa bi beto comment wo wate motumi bo nwum na ansa ne nwum so na akutia wo mu enya akutia abrabo mu nsem se wote sa no wagyae de ope no bia pa kaye nyine front makuro de feeling na me feeling kaye nyine boy ye one we are no ba twimi be twimi be ne nwum wankasa no me ya dwumtoni nenso ne nwum na me bre o ya nwumtoni me to nwum ana ontimi ntulumba ene to yenkwai ana me chese na me bre ne nwum sua nenso ebra mete ne dwum bia na mani ya DJ ke won so ne obeso ma itrate won so a kire Lumba'S nwum on say black areho abade nenso se otie adwumtofo a wo mo bo nwum no a se yesi wo bi nwum nkasa eye sa tetefo no omo nwum pa ono ne ohampo na abondin sesi ayi na Nyansapo aduma kunya meche asebu amemfimu na nampedumu chese sa na oka bibi ade pa ko amani age e wo de Lumba'S we ho ye one ampon sisi o montem abase mani age pa because ampon so nyontoni nse ono ne Lumba'S asem no be ya asem bi o Ghana ha ye nsem bebre nenso o masisi o montem a we abai on se ni gina chiro mo se ato nwumbo mu kura the problem bi ani ho we abasi me mo nwum no so de be heti yo se ayi ampon no boy o sisi fu obi ahu a nyame ahu o sisi abofo mpo hwenafu nafu adoa hwenenan nenan agoa me kama tamfo watene ne minim se matamfo dooso ememe di konkon se emuma de ofun nto mu wiye no beto me ba kodwe ekun yi mekun o mu sisi o mu o mu nyina nso de kwadwo enti ye besere ya fi no bi de ko ba se woni ne kokun ye woni ne ko ye se no wawuo ye mpesa ansem ne bi atie na ye pa se abusuana so astop nsentwerefo bi no o mu se ye mo
When we say mebre na nko media school. Emum. And na YouTube na aba nti. Obi ko she jali bia. No aye na de. Was we am kan say presenter na de. We presenter. On say ye adwuma we no ye wo presenter. Ye wo program host. And ye wo journalist. Journalist for no mpempi wo mko school no. Me ye journalist me ko school. Anya school ni mpo obi ko school na se onim fie nyansa. Ade se pan no de akura o te pan no 5000 so te ho an so te ho. Ohunu se ba bi o na bi na nyansa se brofo no de e obi kasa na wo kan bi. Na de o ma me no papa de ma wo no. Nti obi mu omo ye program omo ye presenters. Omo do omo ye presenters. Na onim se nne so no YouTube na abafo no nti obi atumi kwetena ba bi no wo kan adwene. Onim mre wo ho. Onim se otumi fo bi photo kura de ya de no amana mane otumi si. Nsem twa adwuma no kura no me ko mu school no ye kire me se o pese onu obi ye interview. Na o ka chempa pese me no kasa no se men kasa enha no. O ha no obetumi asiu. Na onim de enti a wo pressure no mane ye. No de ye kire wo school. Na o ko police station, asem ko police station na se ye force wo na ogitu ma no court no timi kama ase ye hunahuna. Sa. Nti ye besere. The fear and panic. Ye besere. Daddy Lumba na nanom ne Nyankopon fa ne kransie. Na ye bompa ye se be nya nyontuni te se ono a bi e wa busuanim. Na e mani din anyira. Ne bakura ne bepeke a ye nyina de mpa e boni sunsun beta akiri. Na bibia aye kama. Ti mesere busua ne se abe edin de ne so mo hye omo ho den. Mo hye omo ho den. Na ba se so omo drive kakra no so e besere mo se omo nkotwa bi. Emfa nko drive. Omo nya abotre na foforo ansa meka ho. Ko se busua no mo hia ye pa. Nti menua kakra metimi aka ne se e mabusua nyina ya akọ. Ohine minim se we de wakọ abisa mahunu bi se nya obi a na ekun. Na so ya bedi nkomo kakra fa Lumba ho. Brother da ka edi to anana mo nse do. Ne ye ka sasa asem we sasa yi na aba ye adwuma yi ana. On se wi ase de on se Lumba to enwumbi. Mla ne ma mi wu ye no. In amesha akodadi. Kuyafo ye adwuma ya opon. Lumba wa ye adwuma na wapon. Nemum sasa de obia won sasa edinachi. Lumba sasa ne dinachi ni se wo ye ne bone a ana wo ye ade tia na sasa ne no obedi. Tie ba sa ese nipa no onye. Aha. Eso wonye. Na ade a me pe no la Lumba ho asem ne se onka asem mfa ne ho ma ne meyiwa no. Ko so nim de wa ye. Nto be yiwa no ye de. Wo kaka obijai. Why no say oni Lumba nya problem Lumba be yi na no da. Oni sa time no. Ona nyom to sika ne hia no. Anya won sema oto a wo ka do sefo ofuro so. Nti obi anhwe Lumba na ko fa mo na blabo. Nye macho. Mary aho. O we be ho. E se we nipa. Sa. Ase me mpon chene kuresu. O me da Lumba pa. Adena reho aba na apese ye desere. O se say. Aponchi so wosu ye fa Daddy Lumba bla. Na se ta mana umunti Lumba we na omusu. Wo de hwewiem ya yidi. Se nye kinkire fo ya. On se Lumba wu ne krada. Okay so de kwadwo. Yeah. On se adwada. Ena wu memenda. Enso wo de hwewiem de aye. Se asante. Mo me ne kora wiam moy. Ya hwere bibi. So ye wo hini bi anasa nyontuni bi wu a wo ye den wiem be den ebesesa anampede wu ye say sa tinde mesre EGC omunum light the whole day na EGC light for anam kan say ECG wo de jena be chevim aha omunum light melumba ne nesu ne hwo ni ye ne fanka Lumba so wa be ye bi black yenim se da wo ba sesi ade ekoye putupura ma ne bo wo de wo nim sunsun nsem Lumba afrim sabre ne kraboy yo me dase nipa ebewu a ne krabu wa ne kratimi firi ne nchen chance 7 days wetin firi ne nchen 7 days ansa na wo firi obu wa be 14 days ansa na wo firi bi be 21 days ansa na wo firi sa 3 weeks na kra no ebe kra body no obetwe ne ho ansa otwe ne ho a obakohia ne nananom mo awuko obekwa kohia wo mo ohia wo mo na se tam na ode ba ne koleta ma be sa apam na manaba
to be who be seen me son me yare me kokoma ne mo me kohia me nananom ene ma na ya ma ba bi kura antena ne sa apamo me ma me bai dan de time na so ne de okwa be ma na ba bi atena dia ne ka sa Abraham kukum ne de e abusua ofiri mu no obekọ abusua nim nti we Lumba afiri mu okọ asona abusua nim so no ya asona ni dia obekọ asona abusuafo ha ene ya na obekọ na akire yesi okọ before 21 days no nti si ebesie na obesa aba ye nte se no wawu no na okọ na so obekọ 7 days 14 days 21 days emu ba ko no obekọ nti obi ho obekọ okọ no makodi nkomo na wabante oba be kra body no obesa ne body na be dinkra e wo that day ibesie no ne body ne ba be dinkra ansa na wako nti se ko na wode akọ so wo na adwuma wi a onsa mabiem ne mum so nwie di obesa ba beto aso ne mum abusuana na betima wo romba obusuana o ma me ho o me pehwe ho ti bi ebetimi akoba se wo koi no se wo so oba no obi oba bi o ho be wo akwada bi a ne bibia be se numba ya hwera de oh ya hwera de o Ghana ya hwera de wo jadi mpato so obi abetimi ahwe Lumba bla bo so abone de bi so on se e kasi ya hwera de a na kire se ne enim so obeye bibi mputupuru wantimi anye ena mpofirimu na wa firimu so nanka o si dan kwa ma abusuan yi o ba wa ni bibi awie so enyumo beto awie bibi awie bia awie ma obe wa awie awale obe wale awie sike obenya wanya awie de obeye bia wa ya awie obi mfie buru Lumba o nso de Lumba be ye wantimi anye o ka nkrofo sa no e se Lumba so pese wo wuye nkosie na brochiri kura ye de ne beko akosie na brochiri de pese wo ye no ho asase so bia obetima ye na me no mi no nti ko ye wo wuye ni kwasi Yesu e mama kura be wo no foforo no ono mum no se kesuma no enso so na mo yawo bi ne nyema bi a na ye hu ye bi mu tina ma adwenwen kakra ba ne ye twa bi tina de ye betwa kakra en asa o kakra o atene ewi ani ya twa bi wa video so no bi hu se ye Lumba ye so obi obede hu se eso mbaga se ye akwawensafo oh yakwawensa asem na ato ye na yakwawensa ne se ne ye nya abusuafo Lumba nya obusuani onya aso nani me aso ye de se ne da fom no tinke ya moro nke twa bi e she free ye ntwa ne hyehyehye no na onu so be wuda dan tino abo ho ana asampesre black minia yes also abusuana reho aba we de fa rechichesem kakra ekomo de mesere abusuana se ya se ni patitiri sei o mahwere no enso de metima kan se eden hye ne wom yen hye ye ho den se be ya ni wu achi yen koye se abusuana bi kura sa akohwere ne nkwa na obi ti Lumba wu atwa hwe wu ebasa na akoye te se ohene wu na obi so wu so de nadi nanim ebasere ne mane abusuana nyina se omo nhye den na me de ani gi se me wo mu ne se wa mmere wo kete so na yese no mani age pa mani age se amma ne se de nanka nkrofo bi susu ne se ka on protect wo kete so nanka wiase nyina hu ne se ono na aye tantan se da ho no ida na ma se ene Nyankopon se de nkrofo susu ye no amem na enne ode na ho ofra Nyankopon de ma no na se ko ne mum abusuane hwe nim na wotwe ne ye da nyina Nyansapo yiginam pia yiginam dendende ye baba yiginam e da se black abusua aha ana ye de yewura Charles Kojo Fosu popularly known as Daddy Lumba edene nkomo no AC no kra putupura ma ne boyi ama yabopusa yaboton efrise bema beye bi wa meye ne nyina enti dia ye fa ye fidi kese so aka kire busua ne se ye ma busua nyina hyeden Fosu family ye mamu nyina yakọ madama obo ade no a na bekora mu amfa mo ne ntoni paso nyame na nkyekere mo wura maye na Nyansapo na wotwede de ne ho akone aba no yegyinam kopim na yida yegyinam sanse Daddy Lumba de ewiase nyina enimo no ewiase nyina obi odo asante pa asante asam ya asante ne ti asante samase
ka santesem de nsese ne bokam se bia ni ho a chaskojofo so nwom ochiri nipa bebre epe enti asem ya beka ne se abusua enhyeden medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa se de PSC nkoma ye team no nso ya ene wo mobo aye sofo ka ho fei ode no ho Appiah ono so ka ho bi na fei asomfo ene mpanimfo awodo ewo efie ha nyina da akonfo ewa ha wo mo ene Black Power wa ha esom no na pemu no nso ankasa na yeda na se bere bia ye bo bepo ibo ne pono mu wi a na waje yo fe so ama ye di nkomo ye nyina ye de Lumba'S ene na bobo die yi ye de tena yakoma mu de ne ye ka kyerem se Nyansapo ye gusuwa na mote nti monye bre na mohwe ahwefo a mohwe ye ye de munyina mo nso asese ene nso mogye bre na mosom ye aha ene de musi oboade ye adomu a ye besan so ahie bio kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame